do na kan konfa no chi ni fie ewo awukugwa okremam ye betie abakwasam afri konfa no chi wo ase ne nyina yinim no empani se ewobi na awie bi ase be kasa nyansa nimdie abakwasam ye fa no mpani na no yasom wo mo aye ye nyina ye fa kan no be wi a na fe de ato aso ide do mo se nyina nsom ne ye ma no e da mo se no Beni mewie djuma no edamaso edamana masi yo magra sana ebusu apani ne mpani kan anope de boko ode na chame bitiam na to anano sofu pani na ye ma ne ebusu apani ne anochi ade hie nyina nyame ye yadom se wodom ye sofu pani anochi ne ma wa ye no eso o ma bi mu no kopie ya ke bia nke atwere ne books ka ye kono ho asore na e pese ye nanan mo mamre ne yesa peja na wontimi ensan awukugwa ho enye anochi hu bibia ma ne ye ti ye beto ananam se bibi biada a efa sofu panin anoche won no e pese yesa sua pese yate se de nim ne se ofra okugwa yesi bi so se ofri egbemam yesi korona bi so se ninchi afri enzema anti ne twase ye ba okugwa de yate free ye mofrase besine eno no tie baya wadaroma mama yekwan adesua ne pese besua na ye tu biase ba bia na obia nso so ehunu nipa osofu panin anochi oye de oye ma ye de so mfaso ne de odigya ye ne a ese so ba ho ban banchirima ebehunu eso mfaso se ye so se na krompon eche yade se ne fie anopa dia be fomo no polidie yo nana wona don pani sana bu chapani ne pani kan a de boni bi eni ha no kware be se britie wani na ya ne atil ne be bi sa sada o sika no ye nyina yetie to be show news bribia yetie na mo asa na wa be wura fikasi mo yede ampa aha ene baby anochi fi it is wa be de ne kware bi aho bi ano mo benya asa no mako idina mejina na asem e wo no nti ye na sempa wo sempa ya abuza pa mitio aha abuza pa mitio what we are also for the say na na agis kapa
sika papa wakasa no ndra friend ncheno amane say o abe ebe ka bakwasem osofo no bompai na ade no ono so ogetum enti o nsa ode aba openi kase yo na nochi ifi se osofo fi bi bompai na fi ekwamontre na amane bobia wo ho no na se ne enti onu bae no timi adane di edachro ti kasaya na masab ti sofo bompai san twa ton on sound da abe me pani esampa o kwada seja era seja yasum Nakaba loko so no beto answer da wo beba na on in ton sabi Penny Misako. Yo. Oh, Odmangwe. As I say, oh, Nanganochi. Yanale oh, Yanale Aneku, Basendin, Kadayre, Basendin, Okukwasi, Basendin, Fefie, Basendin, Damio, Basendin, Mohamed, Basendin. Oh, Nanya Brabachi, Basendin, Nanya Granachi, Basendin, Isuko, Basendin, Osofwesi, Basendin, Quagri, Basendin. Mientras baco, ya tiene pelo. Acha, esa ni na, ni pelo so. I'm bad, bro. Pelo so. Okri bongo. It's something that I say. But you say, Monsieur say, we need an archer. On was so, then you jump. Walker so, net to Amma, into Ghana. I never die. Mom say, I need your friend. FM John. I'm a lost at the service. I'm a natural. You are breaching. Never talk. I cannot go back and then I come. Ebbe. Unless you know, no Sunday. A Sunday no work. And then your mouth, and that's your name. And you have to ask. Nesabe, Emusaka, so, Diaka, so, Eche, Moshe, Mandan Susreka, Eche, Momaka, so, Bonapum, Patapa, they say, Amabaka, sir, or the Amun, somebody or this Benny, somebody's Benny, or dear Kiri, I me Archie, none any and you knew at that day, the night Jays Kappa. I am not here. Bishop, I am not here. Moliani said, I choose Acrosso, Ukuga, no, I began Shama, Nesabi, and when young, at Nesabi, Ekagana, Monso, our betrayal, not the crowd of and Yantimo, Adamo, when we need boys of I'm a pen. Mokan Boss, Mossing Boss, and yes, and yes, and yes, and Boss, Woman, yes, Abusia, I'm bad, yes, and then Boss, Akri Bungo, and then Boss, Nanga Passa, among Boss,
esa papa na yeye ababa bro bo ehyaman ka ni se bi oda fa wa no che obenya nuenya bo okreso ni mo obadi anwoni na ka ya di anwoni no onya ochu akuba okreso eche na ne skaba ne jan na hu nso abi hu ne ni sabi ene bo na nuenya etu ganama esa papa abeku ade na yeye enya mo boy amu yilo te ambe sakre akwahia ade se kwa esanse na nye skapa sebi oda fa abenya nuenya ne sebi eke ya o kese fura nale ekulala nenya nochi ngeye afi se obadi akisi ni afia afia santanyene abe twutwuma na papa na bawa wu na bonu kwa esanse na babena ana pren esanse na ye abe mu eni anichu na krachefo esechu abrochi anu na mobe na kai obochu akese sa so groba eni mu musu ere ni ansi escapa ne manche ye ni bi asi bi esanse aya baba akreso asa abel no dia krisine no dia krini no baba abel no yesa beti alale e pole adai e deneba mo sa so groba eni mu musu ye eni nu dia sene sakre eni ngbasu nenya no se escapa ande ja yule mo mo ye bi mo ja yule mo kan ana hundo me se sasa ne bobo ma be ole e gbara da mo eju Sikapa root culture ena ukugwa na nya ukugwa bonte so keke osofo pani adochi bri komfo ode akombaye chechire asanteman ene ifikesiem ene yedri osofo pani sintifu ni wa pejafo ho adrebu a yebobi puma mu ana ejebi wu a ejebi tiase anochi bri komfo na nanom adaro ma mo frɛ no na nanom so ahwenachi ewo ukugwa ewo okrememu a esinanam sofo panin ene wayi apaye na sikapa root culture yaduru ayi na so yebetie ahwe asua sofo panin sofo pon anochi bri komfo ho asem no na etwase sofo panin apaye ne wayi e dia frɛ anochi bri komfo ode akombaye o chichira santeman okre de hye prekope nkugwa de hye yebesua bibia firi na da bompa ye awie yebekɔ ne akutia bakwasem ene niema ewo mu yedi nyina bebram sikapa root culture ye ne abre se ya mamre ne amane ye yedi ne nyina asa abre edom na ye sa twere to e ma da chinchiri ma se de so fopani anochi be ye ne ye so atwe ne a ya betibie no yedi beja amanchiri maja ye wa anochi bri komfo so fopani fie ha ye ukugwa sikapa root culture piao do na kan komfo anochi ni fie ewo ukugwa okremem yebetie abakwasem afri komfo anochi wo ase ne nyina yi nim no empani se ewobi na ewie bi asabe kasa nyansa nimdie abakwasem ye fa no mpani na no sabre yensaka eye nana ya olabi awoye asokwan na eba anochi bri komfo ene okugu abakwasem dia nana labi na ikura no nana no nimum enso ono ene tua no ayabai woni ebedi bibia nkomo nana labi ya ma moni yo ne atrase so yo ya ka am anochi bri komfo panini odi akombae chechira santeman ene ni fie ne yedri hwan kra ne komfo anochi yo nanaji that's papa I'm so saying we can kasa na waka bi sisi ya so say na anochi onwan na anochi ne obi a okochichi asanteman a ofi awukugwa okremem na okochichi asanteman na anochi ya wadi brain ya na mpempi no bi di achinye na anochi free ha ofi bebia se ofi okremem awukugwa fibie ye free mo yo yenhwe na hyase no okomfo no chifre okugwa ofiri ifia
ne maame ne papa ne fanfi copy bra ye wo no say na ye bitie wo na bakwasem afa bedas yedi kan ne se em se wo wura fi ha no ba hu senkyere ne em pese de bibia be suma mana se be siem ba hu senkyere ne fi ha wo ba fi ha kura no obi ayi ni papoa eno ne ade di kan anochi o trans no o se on pe fi asabi ye nya nim se wo champapoa na wo de nama esesa ne ma jo she se ma obi bia an champapoa enwura ba bia wote eno no ye disu be sinne awura fi ha be hu se ba bia eti eye ne dampan mu oni be kasa ne komo ho na emra wo ha no okia no bra ba bia osofo wote no e ho no trans egina ho me mo hwe se nwura bi afifi wo ha sei sai nwura no me abamu ano edi kan me nyiye me hu wiase no na brofre ani si ho bi sa ho asam am se yo bia na dua he akasa ne fifiye so ebere etidi e wo ma di buye enu achi fufuro san fifiye ebi achi fufuro san fifiye e do so be mi nsa so no na fa se fi mi uni a so na ibu wi a na fe wira e fifi aye nwira keke ele nwira mi sa yare ma aye yie the new aye nwira ba kon so ne fifi bi different kinds say na buru be kan no ahoro se de ye guso aye tie eye nana asokwahene eye nana labi no anochi buru konfo eye nana konfo anochi ifie ni sa de ye hu ni eye enwira e wo fia efri tete nana o kire se brofre esia obi a na dua ye nana no che de na de efri asama de ne baaye enyiri ebuyi foforo esa baaye enyiri buyi na foforo esa baaye di enyiri wa nyina ye nwira ye de eye duro ubahu nunum ehwam yi afei we ba before friend no nkwada board ye nkwada board ye na se we nti afei yo honhom esoso e wa ha ansana wabehunu a highway ha ufa ba bia we na akawata ade mu ebinum friend ginantwi wode to atade mu a na akam tuba ha atade wo bense akam wode to atade mu a na akam ejese ogira ho a wontimi ntuna se ginantwi eno so ha afei nananom bia we eye duro kase na ebinum frɛ no entome wodu ba bia ye de to hye asia ne se wontimi entwam enfri obi die nkofo obi die enti nananom gidi se bia we eye duro kase sunsum wom eye niema bebre enti aha eye anochi bi konfo nana konfo anochi na kwabam ebeka se na kwabam aha ni ade wo eno ana obushapani adum ye ne a eye asokwan no labi eguso no yesa kono na labi ho na yetie konfo anochi ho ase sikapa root culture ye wo bebre e de mamo na ha eye awukugwa adan we mu anya wo na anochi adan ya wo no eno no eti se uhu eden a eputuntum edanu ya nana anochi ede ha ene wo no wei boaye amehunu fise binum si ofria ebinum si ofria na we de awukugwa abontre nana anochi fikesie mu ni eda we mu ena ye wo no emfie bebre ebra woni nana sa etu opimso na asante ne kwechechere asante man ana na asante ne ekodi asante akonwa no 1700 ye buyansa be se mfie be ahasanie na chese ha de wo no a na ye mfa ne se na na nochi wonyini kura nya mfie bi a wo ha ana aduokron a faka 300 ho na chese da we edi ekọ mfie be ahanan over 400 or about 400 years ago aha ene wo so fopani nana no chibiri konfo ode akombae mo apiafo sikapa root culture ye yi bibia de abram na wo nanka wunya se ubehunu de wo mo nanka opene so amane ne amamre nya abie nyina ene ye bekire nkwada na mo nana mo da roma wo ma me kwan
ha ene wo na na komfa no chi aya yu kugwa ye be konzima ye be ko eve na ya hwe nemum yetu mra na ya kiresie na no chi eda we mu a ene nyankrompo twedi ampode no be dum ye anochi mame a owo no didin ede kobe nana anochi mame din ede kobe ena opapa nso din de ano na na nkrofo bisa se ade ne ebo kobe ne ebo ano na sebe nipa ye wo no ye wo na ye do wo mo tete no ye de panidin to wa na wo na ye do wo no ye ndammo se bia kwasi ano kwame ano ne ndammo na mo ano na ya eta edefro nti na wo dinu ekoye sa so mo awoda no you eno de krada na wo kra twedi ampode ba ye enso so nti ya bere wati akobe eye nana no chima mame ena ne papa nana no eye konfa no chi na so fo no chi ne papa afri anochi se na bi kan no ya woni nipa te se ya na o mame ne o papa e ware se ebusua o mware ebusua se emfan se ofaba ene e ware obaba ni be maba ene ware ye ana mbeka se ebusua wade okay ene de wo anochi anochi so ye wo no ya wo no bakro na wo bi anka no okay na ono anochi ni din no ena mba be kirasi okay anochi ano ne ene papa ni din na yenyina nim se tetefo no na hospital ni ho za tetemire ni mu clinic ni ba bia nti obabi nyise no ba be wo a abusua bia wo mampanifo a wo mji a wo wo fie nti anochi maame ye gina wo wo fie ene ye wo anochi wo fie ne ye wo no no ade a wo hu wo anochi hu ne se ye wo no na wo mu ansa ba ko ano na waka ne nsa kansa you okay mampanifo no ebo wo hu nti omia wo mani a bie ni sane mu ombi ni sane mu hu odan hu mi fita bebre se hye ni sam na bi mu kan abakosam na omche se ye wo na okuta podua okay gwan hu mi bebre ana na hye ni sam in fact mampanifo no ombo hu na omfra papa no se papa no ebechi etewro bie bate bechi anwade etewro bie bate yen kasa no asire se papa no behwe anwade ehye wo bakola ni nsam bechi wanu bechi yawo krubi wo ha omde omo kan ke yen de ye kan chi okay eti eno no nso anso ho na anoche ni eguso ni etete no na aka na wotwe na wanya aboso miensa o ma mi pue so kwakoto ade wa bonten o sampa ye no o hwa anoche ba bia ohuno o fra busua e de to mo anim sa kwala no ohun ba bia obi ya ba ma no so e konti obi sa busua no se wan na ba ma no so obi ya so ba ma no so ti na fi ato adwendwene o tete wa bibi san ka cho ma me so o mbra dem ho mehwe ti o san be wura dem ho obi wura dem ho no na no chia be da be bi oda okay o san fro papa ni busua se papa no be chi o bia ana be de te so papa no be hwe papa no o san aba be da be oda no anso wa anochi nyiye edi mfi dumienu ana fi ofi ase se oye anwade na anwade odi kan ye eye bra na ono ne sesefo memu a edi agro awudi eni ma na bi kan se kom de wo mo na so wa woni se kom de ubia no chense odidi mu ofie no ko fabra okay ti omutie no ekosa on chense e de ba bia ho na on de ba ho no ka chom se so no sa nwa na wo ha nti obi ansa nwa ni bi mfa se ni chense mu na o de se mu wi akata so na gina ho din instructions a wo ho ni se afi aduani bia ofo se do kon sa abre no dwene ho e wo timu omutie no ye o se brebe so ameka se obi ambia ni chance so brebe so o ma order so obi ambia ni chance so obi bia obi so na aduani bia ofo se do kon sa abre a wa dwene ho na ba o chance ni mu ene ye anwade kese a e ba ye amanfo hu ye manfo di amerika e be fra opa no se papa no
then I watch it. I want to be an about this upon me and Kosha one. Now, yea, Chino, eh, or Cricassa. Okay. What you could Picasso as a train is a share. Chino, okay, train is a share. Intina Fay, Saturday now, oil into Ubia Huna, eh, I know about it. I know about it, I know about it. Nekoye, I know about it, I know about it. Yes. Yo, Nana Labi. A bra was swan and century near Edika cry. And it's a year one on century near Yawana, Ujan Fita, almost 1 in 7. A major warno, about being in 7. Now, would you know a woman, my friend Papa said, Papa, no, bet you, Papa, no, but show, and the idea a brewer so. Oh, yeah, your baby so me and Sakana watching. O ma me ko hwe no a wona ba bia woda wosa ba ye wosa kodam mu bi wa na nochi akora wo ye di busumi miensa na oda ne mpa so onyini kakra ne mfafu odi agro ekom di omu obi nya aduane obedi woso mo kofa manchanse mra mo se sa nua mu mumu aso omu sa mumie so omu bie ye no na ada ne nuane ahodo di obi ape wo bedi fufu eto ogo puton akanchie apiti mel ninyina yetie awo awukugwa eye nana anochi efie pia yesa korona labi ho nana that's it yedi ho bi onu se efi sa abre no anochi fi ase se oyesa anwodi na fe ontan fa ko na uchinchin ti na chese efi akra no se honhon no ba no so ofi ha se ene onye bibi okro imu se yanko bi a obehye fia aye kire busuan ko a but onye ne sa no wapia bonten nti okugwa kro dua mu kra o ba bi poten a okogina na se bibi bi opeso ye okro dua mu ye wia no asan ba fie nti na fe atose ochinchin se na entere se onko kufodua se krubi e ben ha bia onko no onko di dwuma bia onante ko owia no asan aba enti ono na musa no kohia opani kase aye asante hina odi kan nana ose tutu a odi kan yeah ena wom fa nafo ti wom fa nafo no ena nana ose tutu e de na noche e ko na kura se omienko hwe bebi ote na dachi bia ohia na ohuna kira kwan ampa ono su di so ono ne ko ye na ono ne ko ye no nkodu ho no tan ho kakra dakro ana no che huhumo eba no so na ba no so no oyi nduaba mienu commande nduaba mienu atu din kum duaba na sa kum duaba no o ka chere na no o say tutu say sa nduaba mienu ya ma yi be duaba kun wo wakura ha mako duaba kun so ba bi fufuro na mo nsa chere ne wo hu ne say na sa nkom hye wo hu ne say nenso pepepe duaba ba kun no e be fifi ba kun so ri fifi na hye no so yiye na fe hye no so bi o say be duaba ne be fifi no nsa chere be ba ho ase be duaba no eri fifi no kon nyame animu sa nkom hye na o hye wo duaba no ho no e be mu pepepe ama duaba no ba kun fifi ye na ne kumasi kuro sa kum duaba ne fifi ye no eno ne kumasi kuro ababia duaba ne fifi no eno ne kumawu kuro ani nyina wa santimem okay ano chi wie ye eno kra na damfo ano se tutu du kan se no so e be so san ba na chi eye akugba na obehwe na wofo obaye na okakua pema ani kuro awukugwa se kuro ne di kan pa ansa na nkwakum kuro nyina eba okay kuro panini ti na sa tete mere no na yense hini wo kuro yi mu na mo kuro no kita ebusuan ahoro nson mfa nse bobo ebusuan so adua na oyiko bretu asona asana ne yekeka ho na ye nson na ye kuro besi nne sa ebusuan nson na ye kuro yi na de ba ye no se anochi fira santimemu ba ye ebeto mpanyifo yi wono wo na ti woni bi eni wo mutam da kura adwene ba kan ba ye ne se
anochi sanse sabre na onyiye na on company fo ho ntinu ye ba company fo ntinu ni se ogu bia ba krom ha anochi ekira kwan ye hwehwe na sa na tie dia na kola ye to na panyi ye to na wo de abibia obia ba ye hwehwe company fo na wo a wo ya kola no ye hwehwe nti akwese fe na adwemboni aba company fo idi o me ya no se na kwan bia o me fa so ya ombe yi anoche afukrum ha na ombe pam na afukrum ha ombe ye na omhu kwan bia ombe fa so na kwan ya ba ya na so omfa so chance omunya ye e de fa so ne se omo ho dakra ena na no se tutu e odi kan ye na damfo no efiri asanteme mu ba ha na sem no se ohwehwe anoche obe kan sa asem no na mpanifo e okrum ha no adwena o mafafa anoche huntim omo ye no se anoche wetu kwan oni ho nti se o wasem bia o mu tie no na o ne ko hye baabi o mi sa no kwan so na o se tutu asem no se anoche na ramfo ono na kwasantememu aye niam akuru pi di amano se asanteman enyi na ne abeto no se ansa na o mbeba no na dentirafo ho ti no mo hye dentirafo ase nti se ono o se tu emu se ne man anase kuro no enyi enti won hye kwa soma se biu ena dentirafo ni so mpene nti e ma ama efon abesi woni dentirafo ni ntem o kai prekompe se ekompa sa e ya ye pe abenfo amom die ni mu nti na adwini ba na no so at once e so ba na obefa no nti wetu anamo abakuru bi penifo no age na asam no tum nsem penifo de ya wo de asam tum animu a enya to ansa na mo amu aye to nso mutu agina ba na agina no mko ya ansa no besan ba no na anoche ehu sunsun mu se mikrofo yi mi penifo yi omu tia okwan bi so nti no so bomodin akopɛ bia ya san mikrofo yi ni nana ose tutu ese okohu wom no chia wom ohu ose tutu no hu se na danfo no ene wa ban ti obisa wom se ipenifo papa ya wa be ya munini di amane yi nti oba ha no wa misa mase ana wa momedin so obo odin osam bisa ombio se na wabo medin na munini di amane na momfrɛ no na mofo se wanti no bae wa betwen a ko san wusan bisa ye ni ehun se umu ade na wani so ade o ha ye kurum ha papa no odi kan bisa ye se obisa wa se akache usan na waba na se ni di amane a se bia obetena se na odi amane ni bia na se wa bisa no kwan so bia sanka ye bone na sa akɔhyin na obisa ye nde a ene efi na ekɔ ye ka kire se papa no wone ne nkɔ na ye nya hoto na o ha ye kurum ha okay nti sa asɛm no ka kire no no ɛyɛ anochi ya na ne busan fuye na anochi ayɛ ade miensa e kurum ha anke bema kru no akoso na sa ade miensa no ba be boso ya kire mu nseso e wokuma sisi ya me no kasai dedi kan no ansa no wokako yidua ba na dua wasantime mu na wadua be wo ha command gold abadi gold asu ko masia nseso ni golden stool a oyima na asante gina okay itina ka sa ade miensa yi sa happen fo ni tie na akamienu aka ho eye adoma na so ani golden stool na konko ye wasantime mu na ka ha ena esisa nko ya na so onye kura na eno no ya de ana kamo na ko ye sa de no bi na eno no kire se ese asantiman ekoso na asana be koso na ese odi ne mra no so ampa so mu gi ni tumu edi ne mra no so ma sisi amu ka se enu nti na asantiman ekoso eye dua odua ye golden stool yima wo mo any sort now this CG ho eche se obani diem sa and commission ne de anyo no sikapa root culture anochi brikomfo ya won wa ukugwa ofra ukugwa o hye ne nsankyerene ase e wa ukugwa o de ne nsankyerene efri awoye e na e baaye so tie
nana so kwan ne nana labia omaye bebrebe emi adesha ne nsem tu ira prakope woni dam na yesa hu no anwea odane no duane ma dom ediye afa aba oduaye adom a o ma de be se wiem ne nantini a odi tutu ntokuro eye oware ntokuro makomako edum yenu oware bo a oyeye na ekirei koye ne nseso ewukumase adom ne nseso ene afna esi konfanochia efiri tetentredi obi antimintu o ma di mfidie kura ba ho o mu timintu oware bo a oyeye ne nseso enso ene sikadwa kofi a ene asanteman susu asante ne eteso enti anochi bi konfo oba ne die mu die nanso ne die anye no no odi na damfo echi ono aso na dua nuam yenu se ne yetie abakwasem no kumdua no aba ema ba ko fifiriye eya asante fo kropon kumasi die every wu ye no eni kubawu se ne yetie edeba no anochi bi konfo ho abakwasem ye wa gugwa sikapa root culture e fa hwe ensomo eni nyina ebremu suade na tete obika tete beka so no na efiri te kanchire na na odase ye twa so no se penifo no kan sa asem yi e kire na anoche no eye mi ya no se o mi penifo me ba ise mba beboa mo na mo mpede a ene meko na nsa na meko no ni amaya ma mo no me mu se mo mpema asem de na sa ne ma no mo mpe nti ode no sake kan ye hade no na kwan ofa so de no sake kan ye no enu ni dedi kan okofa ebo foforo efiri baabi na ode be si owano ene na bari nyina so eno kasa de bumi no akasie ni okay owie no eno san de 1922 ntokwenson e wo ebo no esoro ho e de penfo no e gira hyede se penfo be son ni hiaye ka kire se oni na danfo se etu ensanko asantimemu enye ni je kwan so de din kan oyeden bra wo ka so ko no tutu oware okay no ayi okata so okay okata so ko fa ebo foforo e de be si owa no ene na bani nyina so to wie no san tutu ntokwenson e wo esoro ho e de penfo no e gira hyede okay se no ko no so awoku ha no mo penfo ni hiaye kan se ane nana asante nyina san ko kumase ye to so mi 7 or holes. Signify the 7 clans, okay, of Ewukugwa. Right. Nti owie no no ena okọ abeno ho. Nti se fiansa na abeno enyi. Nti okotu abeno. Ena dan yura no chef mu. Okata ho. Ena kanchi buso. Se mo bia ya na dwen se abena watu adan no ebewu. Okay. Eremu. Kwanya me animu abena hu abeni nyiye. Abena san fa entiri ni mu. Enyiye eya betin. Na disipu no e wo bia ya na odi adoma no se wi bia na pi ko ye na na ho ni si. Didi wo ne to so yensan no eya adoma no. Eno de o ka tro mo so mfa ne san. But enu nti wo mo hwe ye so mo ma ponche e ma krum ha. Okay. Na o ka sa asem no. Na eyempanyimfo no sere. Say na wa ye ne udi agro. Na ya pamo wo se ya ma kwan na to dwomba ko da bi se ya pamo se ko na wo hye mra mayen se wo ni ho ayi ni so mfa nya dwuma to ma mfa nya dwuma e ma doma no e chinwade ne kan e ma doma no titoye okay nti adoma no nti ya bontin a e be ko bia e ho na be se ya to wo bi adoma no e dan fifiri Tisadi mi ensen a oda no sakeka ya wiye no eno gya ya hokoye ntina beni de esi ho abeni nyiye na ibisa abeni ho asem no kura no ansa na abenu bebu no na di be 350 years okay
ɛboro sakora ɛkɔ bɛyɛ 400 years na kwan abɛno fa so bu yɛ ne sɛ ɛno deɛ me ankasa metumi hu sɛ na anɔkye afei wahu sɛ akugba yɛ brɛ nti sɛ ohu yɛ mmɔbɔ na yɛsane fi mpotire mu nti deɛ ɔyɛ ne sɛ abɛne bu yɛ na bɛno na baabi esi no esi obi dan akyi sei ɛsa nka ebu no ebu bɔ dan no so anase betumi ebu akɔ so lɔre kwan no anase betumi ebu akɔ bea bi a tete mpanifo no hyia ɛyɛ ɔmamane na ɛsɔre anopa 1982 26 June ɛna ewiemu yɛ kusu na wo sɛ su na emuna framanso mo ewia nso pie na de hu ya ne sɛ abɛni twa ne ho prensa ne prensa so no e bi ebu koye ɛyɛ bia na adɔma no ɛda pɛpɛpɛ na sabre ne ato wɔ no nti ebu no ebu bɔ wɔ no so na abɛde na kamini sɛ ebu a ebu ne nkɔn mu ana ebu mfimfini ba we de ase nyina 2 year sɛ ne yɛdo so ato no adenti sɛ otu dane no nti sɛ betu sade a ende na sɛ ɛno so ase no etu na sɛ edua no asubu ti saa abɛ no ebu ye no ɛna akugba krodua edua foforo efifie be si abɛ na nan fie me nua akyi na yehu ya ne sɛ afie akugba afa ya ntamapa efra asisi bri a me no kasa yi kro ekoso etumpon isan sɛ abɛ no ebu efiri nti abɛni bubɔ no sa no benifo no kɔhwɛ no ɔmo bɔ hu nti ɔmo yɛ no sɛ ɔmo ma kwan ma bedua na ebu a bɔ no so no yɛ de sekan bɛka nti yɛ twitwam nanso na sɛ ɛhɔ no nso da hɔ sa nti yɛ san sa blocks no ɛto fa abɛ no ho na kɔ sɛ bedua no awura wɔ no fifiri ɛhyɛ mu sa ɛsɛ mfie ne manimu hɔ ɛna bedua no proye proye no na tokuro abeda wo no achi hɔ fifi nti abakɔsɛ wi nyina si a bedom bɛkɔ bia hɔ na makɔhwɛ sɛ ne American nti dua na di kan fifi ya no de ɛno de wuye ɛna foforo asan ya fifi ɛno kyɛ sɛ edubre sɛ kuro no ɛkɔso nti tori maka nkyɛ sɛ sabri ɛkɔso ya na meboa right abusapani ada romanti yensaka ye wonima bakwasem na wabe yie ewo nana anochi abakwasem nana skwahene na lalabi anochi bi komfo obane diem na ne de anye no abe a odua ye no bosome ensia da etoso aduonu ensia afiapem ahankron ade otwemienu 26 June 1982 na abeno etutu ye na etutu ye no se empenense etetu odupo tutu a kwabofre fifiri na nam ti dua ehya ase fifiri enti ema ewukugwa na asa anoche bufu ode koye ne nom yode ma kro no na ne nyina pepa kro no sa fa ne ntampa efrai dua no awu na nso so foforo asa besi tikabaru kocha edu a ebi nyina so ebekire na me dase ade digo bio eye anoche abusua anoche ye wo no niema na ewo no so a oye nsekire ni nti no ama nani ama oba ho kura anoche amware amfo ba na owoma owasefo a womne asenefo ebusua okay na asenefo ebusua no kwan ofa so edinya saa nkwala na na se ebusua no ene se ye wonsuo bi ewo yenkro anafo ha sei eye otare lake yeah enweda de bi eta ho mekai 1983 mu isu nyina awe ewo area ha sa yusu no anweda na ohene bodawru se
kuro ni hia nsuo na san nsuo ni ta hɔ de a na na anɔkye de bia ɛnyɛ kyiwa de nti ɛsɛ yɛkɔyɛ ne yie na yɛ no kwasɛm yɛkɔ hɔ ɛkɔyi mu anɔpa ɛsɛ kosi bɛyɛ nɔnkoro ne fa ɛkɔ no ndu mu ɛna mmaa no a ɛkɔyi mu no ɛma nsuo no gyene na ɔmo saa bi ɛde bɛɛ fie na ɛbɛ ɔbɛyɛ 11-12 o'clock no ɛna nsuo mu na yɛ na nsuo tɔ yɛ akyɛ nsuo mu na yɛ nsuo tɔ yɛ fi saa bere na kɔpem anwummerɛ bɛyɛ nonum fi saa bere no obia ntu na nsi nsuo no mu sɛ ɔkakɔsa bia no nkora de si nnɛ nsuo ne yɛfrɛ ne sɛ asene nsuo asene nsuo asene asene pond lake yeah. Okay. Right. Nti yesi ye ne sɛ obia nkɔsa nsuo no bio besi nnɛ na anɔkye ɛsoma no ɛyɛ dakora hemnachi bi na onkohyia ne mma emre no okay kwasem no mutie no no mba bɛkɔ no bɛkra no na se o nkwala no kora badadaada nti mu nkɔ na mkɔfa wo mmra ampɔm kɔyɛ no ɔmkɔ hu abayewa ne abɛmu a ɔmde wɔn ɛbɛ fie ha nsɛnkyerɛnne a na wɔn asɛm ɛba ho no sɛ ɔmo nyiyɛ edu wɔn mpanimfie so nansa na ɔmo bɛware no sɛ nyinaa yɛnim sɛ obi ɛne ne nua ɛna aba yɛn deɛ adwene mu no ɛto ɔmo ba bɛware no sɛ ɔbea nkɔpɛ bɛrima foforɔ wɔ abɔnten daabi bɛrima nso kɔpɛ ɔbea foforɔ wɔ abɔnten daabi bɛpɛ ɔmo ware wɔn ho saa nipa bɛnu no ɛware wɔn ho ɛwoyɛ a wɔn asefoɔ ɛne asene abusua na meka wɔn asɛm sisie okay they came out of the water okay wɔn ne asenefo abusua anɔkye ne ma no Sikafa root culture yɛde nsɛm bebree na ɛbrɛ mu ɔwɔ abakwasɛm ɛkwa na saa bɛsi n'akyi na ɛyi nsɛm bi apii yɛwɔ akamfo mu suaban yɛwɔ asona yɛwɔ agona yɛwɔ aduana yɛwɔ kɔɔna yɛwɔ ɔyɔkɔ yɛwɔ asekyiri yɛwɔ bretuo ɛna yɛwɔ aseniɛ na ɛnɛ ɛna yɛate ne pefee sɛ aseniɛ abusua no efiri ɛwokugwa na aseniɛ nye bibia ɛyɛ ɔtadeɛ kɛseɛ a ɛwɔ ɛyɛ ɛwokugwa na nanɔkye ɛsoma ase yɛnkɔfa ne mma ɛwɔ nsuo no mu mmerɛ no mpanimfoɔ kora kɔbaeɛ no na nkora no firi nsuo no mu abɛduru fie ɔbaa ɛne bɛrima wɔn mu nyini na wɔn mu ankɔnkɔware baabiara ɛnɛ yi a ɛgɛ bɛka sɛ wɔn mu adi bogyafra nti wɔbɛware ne nua na wɔn mu wɔwɔe wɔn ase trɛɛ ɛno ɛne aseneɛ abusua wɔsi ahyɛseɛ no nana laabi ka sɛ nana anɔkye ne mpanimfoɔ no bɛto emusuakuo maako nson ɛwɔ ɛwokugwa kuro yi mu eti sɛ wokae a ne kyerɛ ɔde nso kora bɛka aseneɛ ho a ne abɛnya akamfoɔ musuaban ɛnwɔtwe a akan guan fante akwapem baabi a yɛfa de sɛ ɛne musuaban nwɔtwe a woduru akamam fantemam ɔkremam baabi a wobɛnya nwɔtwe no baabi fɔfrɛ no aduana ɛkɔna asona agona ɔyɔkɔ bretuo aseneɛ ɛne asekyiri yɛbɛnya 8 afei yɛsa kɔ nana asokwahene nana labio nana skapa lase de di hɔ bio ɛyɛ saa asenefoɔ no a meka wo ho asɛm yɛwɔ mmeamea pii wɔ ma yi mu a wɔn ase adɔre ɛwɔ hɔ no but akuapem ha yi a wokɔ akuapɔn a wɔwɔ busua baako wɔ hɔ a wɔn nyinaa yɛ asenefoɔ wosan kɔ edu kurom a wɔwɔ busua baako wɔ hɔ a wɔn nso wɔn yɛ asenefoɔ afei baabi a wɔn ase asan adɔre bio ɛyɛ asante agona na mampɔn agona wɔn ase ɛhɔ nom ne nti a wɔn ase adɔre wɔ hɔ nom sɛ mmerɛ na anɔkye ɛkɔboa na asante hene ma wɔn di dɛnkyafo no so no na asante hene sɛ na anɔkye na nanafo nti waboa no sɛ odi dɛ kyɛ sɛ ɔma na nya hotɔ na ɔbaa bɛfa no no wɔn sɛ ne mpanimfoɔ no kwan a wɔn de ne fa so ti saa na tie na no adɔboa no na ti sɛ wɔnya no fa ahodi a
on hwe say anoche nso nsan mra ha betena tete mu na mpemfo no tete ti sa na te dia kwa bi obefa so obema anoche aka kumase obeye nti aguna asase no de ko hye ne nsa se on tra on hwe asase no so e man o man soja fo kan ho o man sika e ni hia nti e man ni ka ho no na ade ba kon san di etire bi onu se ne man nanom bia na o mo ha ebisa o man nanom tie ne ho akwasam na den kwanti na na yi akodi asantimem na asantimai koso na okugwa nti ebi ma ya no se o msa o nema e mo ti no e ko nti wo mo esa o nema ti o mko no na kwese de busuafo ene ne mma nyina ibi aba ho no nti o dibi ye ne busuafo esan de bi ye ne ma nti akokuma sese a ibi mu ka se anoche ne ba na me ibi so se anoche nuaba ene me so ada se sa de nyina ne ko so ntina sa de e ko bae enu nti na akoyesa fe anoche ene wadi kuru nso hene nti odi ne wo ho no yo ebusuan na ba kokura wo daban kuma se daban ne hema ano na mfoni e bo ho no okay asa daban ho no akoyesa ohene ware wo ho asante hene ware wo ho yeah nti so fi no ware wo no na akoye abakwasama ato ho se abribia e besi asante hene bia no na so nya yere wo fi ho nti akoyesa adidie se obia wi woni adu simu na mu se na ware asante hene wo mu ye ohene yere no yes ohene yere the fio na me das eno anu nana la bi se ye bisa na tie fo so esua bibi e wo ha besi bisa se nti asante agona ane akugwa besi nei no wo mu wo nkitahudie ane abusuabo yeah no kra ni se yakope mo kira kwan yen na yen adesefo very good nti na se yen ni tu anamo me ka ho bi abusuapani ka ho bi ane me ma be bi ka ho mpene se ensuo bi mpinche wa o pinche ne se bi no sa nti ye ko ho omso mo gie tum sampa mo busua ne yen yasenefo omso mo yasenefo o ya not yasefo ti ka tro mo se ya bi hu omi ni nya on sa akwa ye be san ba bio na kwan na mbe mu ye be san ko bio mo agia tum ye agona asante abia akoho even class na America na hema di daban honso yakoho ti se ye keka ye ho abom dakra o nyina hu se yaka abakosem ya kyerom a o mu se o mase efi sikapa root culture ba ko so ye kwakofa aba no eno na ma ehia se ebesua ya mamre awona busuabo se si a okugwa asante agona ana fe daban eye kumase bro no e ka kumase daban a ewo kumase anafo atoye fem sa de beka no o fa ahodwo na ukọ daban kitwa daban penin ho be sokoban eni krofrum o fa wa na akọ ampeyo abrewa de mpeyo yo ena okotra ho daban eye na nasante yene ne yire anum akomia eti sei na tie dia hwa se de abusua ne enema ne tie o na setu ene na konfo no chia be ye namfo na setu akobo akonwa ama na konfanoche se agona hene na konfanoche asefo ewa ogugwa no ebi akọ ama na sante hene aware bi awi asene efo ne daban edi ha na sante hene opimso setu ane na anoche aba be sa bedane enamfo ene akonta ana asew edi ahasi kaparu koche yi amane no pie ni tia bakwasem yi a se daban ni dro ogugwa odru ni diem okugwa ni dru agona sante agona odru ni diem ena adaban ni dru asante agona so a odru ni diem ana amakom awumso ya asene edru a omodru ye diem ukọ aya enkranza omso ya asene eti nanu ya enkranza man ne okatachie okudom ekọ ne kura no asene fo bai wudu asen amamu so a asen fo so e bai se yenuani eti asen lufu ani ne furuma ehye awukugwa edi obi biara wo ya asini bia no ene se wo hwe sikapa root culture we Facebook sikapa root culture na se YouTube sikapa root culture foundation a hunse asini efu nyina ye nipa baako enya Eastern region enya Central region asemfo enya Ashanti region me bi se agona daban ya sa enya bon
aya enkranza yenyina ye asenefo ye nipa baako ti abakwasam ne su amamre na hia wonua wanye nipa mu nyi mu no se ba bia ye obia no yenyina ye free ye funkrum nana wala se ani chire mu yamde tuya so ene se na nochi sa owarbo na oye ye no na ega sani am chire mu office wo na me fa ni se efie na chi na na da ho na me abemu ano me hu se edu anwumra na meme wo krum ha na bi kita etuo na mo tete ebo no ho nti BBC mitim se mimi so am se adenti no mo gwen ebo no na me bisa wo mo so wo chirechiri mu se de o matene se na asante hini se once an ocha bedi ne chen kuma se ne de bibie o ha no mba be fa na ni tituru ene ebo no nti afem pani suru se oba ma kwan masantefo abefa ebo no akobiu nti o mo dwen na o mo ya kodu mre bi ebi de adwon ba se ebo we yare ache eya de ankrofo no beba ebi se da bi ebi a eja ta o beba nti de o mo ye ya ne se ene ye nyina ya adwon ba ko na ebo no ye mbo ban kwa ben na be fa so abo ho ban e kire ho no ye hu se chance wo ho a ebetumi ato block okay nti yentu blocks na yemfa ebo no hye dan mu yentu safoa an kwani nyame anim saade no omo gitu mu no omo nyina gitu mu no omo ye mpanifo no to omo ye saade no wie da de si wa kire ni se edi abosom miensa kosi abosom esia no na mpanifo no omo wu oyibu ana otwe mienu oyewu osram oyewu nti mpanifo no an na ewu nti omo adwene ba wo so preko pese asem esi de yehwa mpanifo nko na ewu na ye mpanifo asebe omo kita kuru ya omo kan ebe mu nti sa na tedi akwan ben so na befa nti omo twa wo ho de omo kwati wo mu an se enye hwe se ebo na omo atuma hye dan mu so omo mpe omo asem omo yinkoto abonti se omo yinkoto abonti de ya ewu no ebe ba mu bata enye sa se ne na ekon etro ho amane omo be ye ena emumu ebo no efi abobo na sei bia bi wo abonten ho ye be kɔ ho na saa bia no eye bia asafo hinefo ene hia wo ho ti ebusua no ko hu wo onso na no chia de mfa metoa obi abahwe bi na ade ana eye nwa nti benifo gitu ene eye ho amamre ene emumu ya ene rekoto ho asesei ebo no sesei enhye na mu bio na mo da medum be kɔ ho na ebo no tukwa na otutu wo soro ho ade ye benifo no agira sede no bayi chense ne de akata so makan tukwa no akyerɛ mu awonsɛm a wɔn tukwa no ho so ne sɛ sɛnea tukwa no akɛsɛ ntem saa na bron no nso akɛsɛ yɛte bɛbɛbɛ na wɔn bɛhu sɛ yi nkyɛnse na tukwa mienu ne akɛsɛ ɛwɔ mu ɛno no yɛ bron no mienu a ɛwɔ lɔrɔ kwan na ɛfa ase na bron no enum aka ne nyinaa ɛwɔ lɔrɔ kwan so ɛfa ase na wɔhwɛ a na ɛyɛ wɔn yie ade baako ɛwɔ ɛbɔ no ho ne sɛ na ɔkye kata so wieyɛ no ohun sɛ mpanifo na adwene ne sɛ so nya firi kurom ha pɛ wɔn bɛ bubu ɛbɔ no wɔn ayi sika kɔkɔɔ no nti na nɔgye ehun prɛko pɛ sɛ ɔ prevent ɛbɔ no nti yɔyɛ ne sɛ ɔde safoa atu mu na yɛkɔ a mbɛhu sɛ ɛbɔ no esi hɔ no ɛyɛ mienu ɛna aka esi ani ɛna safoa ɛda akyire ampa saa adwene no amba ne tirim a anka mpanifo no so wɔn bɛbu ayi sika kɔkɔɔ no wɔ mu ɛno ti deɛ baayɛ ne sɛ omu bu fa bi bisa fa no bu ye no afei omu ehu hwe na omu jesi ho nti ho nso ibi ho a saa se kyerɛ no me be kyerɛ mu ana afei fa bi wo ho nso a aka kom ai se ne nkala wa ye kri na enwo ye na wo nsa bɔ na aka mu ye tini se no so bisa ho asɛm no omu kyerɛ se anokyere se honhom ne ba no so a bibi ti se bo se no usomu a na ye mmerɛ ɛwɔ ne nsam nti abufuo no mu okoma ba ko na ɔreba bɛ si ɔwa no ɛna n'aba ne nyinaa so no ɛna fa bi ɛka ne honam te ɛka ne honam ɛna ka kɔn mu ɛno nso ɔbɛ kyerɛ mu ɔma tumi ana na ano ɔkyɛ wɔ ɛwɔ nneɛma bi so mmerɛ a ɔbɛdi ne dwuma nti yɛmɛ ka ntwa to korakora ne sɛ ɛna yɛ me de sɛ maba na mo ba bɛhu ne tue mu sɛ mate sɛ ɛsɛ anɔkye efiri awanfo bi sɛ anɔkye efiri nkuro mu zimanfo sɛ anɔkye efiri nkuro mu
na me sure say ana me gidi pa say me ama kire ma no ki din ase so bi ka say ana ki firi ko ma o de enya hwe kura say ne din ankasa no on kire ase keke so tumi kire din ase na kire say o firi ko na ibeni sabi anwani so ba kan say ano chi no eye okrekasa ubisa Ghana fa na nyina chi eye okrekasa enye eye kasa hwe ana fi zimanso chi eni ho a chi no kura uri ko twi kasa mu asche nse hwe ayi gbe kasa mu ayi po na nkra kasa mu so ye kwe so nti etumi yeye se obi kasa no chi efiri ikoma na nebusu na dia ema eye ma kura ne se ye wo ha 2014 16th October ye tinkra ese me fan say before 16th October no na ya tinkra be 1 week say na asante hini pese oba kroimu ebe hwe anochi ebusuya yise okan ebusuya no bi baba betin gua so odi ni mfiedu ye koye mfiedu no ye koye nti so be hwe anochi ebusuya nti kofa ana eburu hini so sabre na ekpon hini na omuye obefa no so be chia no obaye no na sabre di yesi hini krum ha ene me kan kra kire no yesi hini atetefo mpanifo na sa tetemre so mo bua hwe kuru no still ya nya omu om so yesi o manan ama mo bua ohine no achichi kuru no iti okofa ekropon no wancha wo hokra na okra yen se oba nti yen twen ampa eti wo be se minute aduasa pe na obaye na yen krum ha hine so abogua na okọ ho kuchia omo sisi bebi obetan okachom se bebi on trans okoni fie ti obeba no na mpeni so ehia na o se tu betan ba no before ya mane ade pan ejitu na ni gie papa isu ikura se be onombi mire bi wo ha na yira sayare oni bi kan o ma no anya sam ketewa nti ema me fa ne se Ghana ani wiase nyina ehum se obi kan se na anochi efiri nkoma na yin konto posa de ma miesi sikaparu culture de ye nyani na efiri a ye ensuo no ye besere na nam ti enum bi na eyi a ye benum bi ansa na yakọ ye de ye som ye gidi na ye de ye adwuma nso na ema etimi ye adwuma we ye kokukuo no ye be ne kakra bi etiefo na ya hwe na ye de akirem sanse ye pese de bibia sie mo sa kukuo ya ye humi aye tete kukuo a konfanochi onoa ne de na de si ha kukuo eni abakwasem se obi nim nase aye sofo pani na anochi kukuo watai ni nsuo wo mu wonom bi na se de ye tie no abakwasem kire se so obi kura yare na oba ye sem nsuo we bi ama ne no mu a onya amode titi wo bi ka na enyi bibia ho akiri oya krawa ebutu so ade ebutu ano enani nei obi kura eyare wo ba na nananom of penin a wo tie akiri ere akiri ese bi mpo mano a ono mu a onyira ho ode no okọ sika bi anim edi eye na na chame a wo na no chefie ode e bewura nsuo mu no wasabi ye benum enu be ya de abu so ye nsuo mu sa ya ba na chefie otumfo na asante yi ebra wo ba nsuo benum na cha madaro ye na no chisu na cha me abu bi fi se krokoto ne krokose na je skapa na no chisu enfie bebre ene abeto me so me numbi kaya na le mo fakakra ho menim nje se meso so na nshira no anya bi na konfo anochi ninsu ebie wode bia wode wo beka na so ye ba to ye eno no na nanum eja adepa okeza awo kwawam na nanum de kwawa ena na nsuo na tome bonsuo kuwa tontrawa na mai
we enie anochi become for fee the gazafu a ewi eni abopro right epuo anochi become for their combine yeah we akire say konfanochi eni mo digya no e de we ne kuku a na ne issue etamu sade eye asokwahene nanalabi e karo no awukugwa eni ewe yewo efikasiem kire say anochi become for yese ono na dia kombae twedi ampom ene ball no maaye so fani ifie ni yesa akọ na yetie bio ene ma bebrebe ene yesua esra na nanom se yesua moma ye hu pia na na so kwa here na na labi ene aka bebrebe no na ya na ebinum kase anochi eye konfanochi na wo kotra akom kakra na koti bibisa na akom ane na nanochi ana so twaka ben na ewo mu na bakwasem na wo ne o mu ni se ne abakwasem a me maka kire mu ne dwe ewo fudue ni abakwasem a edaha na mpempi no na ye mpese ye de ibi a wo akire ebe wura ye ndi you say kokuma sese a anochi ne ma okoye bibi wo hono a won betumi de akire wo but ne amaka sese a yi de kokuma se nya de won betumi aka akire wo eno nso ye mfa ye adwen enko hono ye ndie wo ha no na ye ka ebo ho ban sa kwamu asem no mate but ye mfa nya adwuma okobo fa ho na nokra abranti bi ba ha na obeka kire ye se okwamu se na na wo so kan se wo ko akodi okwa kire se anochi fi okuba domra se na obeka yen nti nana we de akwamu asem de bintumi nka se me de frama bakosem you say ha ena mitumi ka ho asem nti se obegya tuma right na so agasa kram de na de ne saade tie de ensaka ena ye de ena de yenim ena edi ho adanse na nanom ha ena ofri enti omukara so na mom se wotie na so kwaye ne ebra wo kana ebra na na no chi wo nyini ba na nam ne nyuma a na oye ntiro onye obi otra fa ko na ochinchi ne bebre enti betumi abase ebia okupie ha ana okupie ha okoye we wo ha ko eno nya nwanwa enti ye nyina so people sesei na mom ye gina de ye ba bete na ha no eso fi se empanise asem wese chiamia no ye de ma chiame de sa henkwa no ye de ma henkwa de fata na nazo woka no woka ye de nimu an se sebe ye ma miawo ye nua no ya bete anoche enwo asem wa okugwa de wa kire no ba bi etre ko de ampani mfo se agba no obiram na twefo openo no ye twetwewa ono ana bi twetwewa aba etero de ye kire ansa sikapa root culture ye wa okugwa konfo panini osofo pon ana anochi ikrum ano che papa no beche papa no beche papa no behwe amwade a ene anam de abre piao ye beko ye ko hwe ne ma ne maka na konfo anochi bia abe e wo ha abe no na namu abe we esiwo enfie bebrebe na chese etutu ana foforo esa fifiri ya foforo na eno akire yi ana dua foforo eso esa fifiri ye dua na anamu ni na dua ni bu ye akire no ana sa dua we no dua kasie yi eso so abesi ha eti se kana bakwasam a na sa dua we no edi emfie bebrebe na anochi dua wo dua ye sa awuku gwa man onjira ye abana echi ana yebenya sa ye dua no echi ana na sa dua we no esiwa ye hunu aya han ane ne fefa ho ana pam ho bebre na kire wa kire se awuku gwa man enya apamfo emputuo abakuro yi mu na la bi kire sa enu akire no na nanu ye ama nkabo mu enkoso emputuo eba awukugwa ezo mu bie ya na anochi ni dua na ba wo dua ye ase dua a efifiri ye de bu ye no foforo ana sa bo ye
Sikapa root culture. Therefore, we be a camemo. You were a Ukugwa, Nana Anochi. You see a frassier near the Abreu. Pia. Any to cook. Who saw a first way? And I wall ya. Nananum I yet far, Adoma. Na essence wiem. Anochi become for a commande. She said, "Kufasa ayem kunyano." Ma Adoma no besin se wiem. A chire abako sam chese Adoma no tibetoy. Nananum bo ho ban. Aye sa afesue e de fa ho. Na omu chire se na enye na anochi. Said the sunsum wo hu no ye le opere no. Enti abe ai hunu ya na esi ha. Ai de chire mo sa abe na esi ha no. Ebuyi. Na abe na nyini. Na abe nyini a ye mfre na baby na mo ye fre na betene. Na ehom papa ni nyina adwiragu. Na ye tianti ebu ba twi ha. Edi u ba ha. Akrake na nanom na ye edi besi animu. Na ebra bu ye no. Dokura eye abedua no eni. Eti ebeka say the stem of the palm tree. The stem dua no anase ni beam no ha ana efa eti na hu sa tokuri na emu ade ne wo ha no anonko adoma no ho na tibeto ye na emom nam se na no nanochi pese bibia da eda adinti na abena nkasa bu ya efa ha ebeto ye nti tokuro we eye abedua no ba bi ebuto na obi ba bi sase na abena ketuwa bi se ye ane abenyini wia na abaye betene abaye betene a na ne fifiri no abaye kukuru na empapa aye palm branches no ni nyina na akodi so enti so ohuna na nanom na akire omusan beto saa wo we na mum tokuro we de e wo hoda daada anochi brikofo odi akombai wo ye bi sikapa root culture ye dan na nanom okugwa mayase ye ni nyina ebrem aha ana komfo nochi wo free Pia. Okon, we say, when you phone or car, on people be a born is into the Safwa to Safwani. Safwan the Dahon. And not the Loki or born. Now, only attempt to say, how we will gampa, which has seen on Buya. On Buya, and I feel my who know to me now. If you don't go so, I can't answer. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To go so many. I am penny for no edge. Say a bonus on penny for the CIA. It will be a loop at Santo Bay and only a casino and only a half area. Where Brown be looking at just for 1 5 and a half penny in a set. I hope you're sending on the size of it. Sabe Ben Abron and Cassia. Said na asokwa hene na labi a kire yero no aboy aye oware ana na konfanochi ode ni nantiri edutu ni toku na edumi 12 na enam se na sika ko wo na benefit person wo be yi ana ode sa eltoaso yi ebeto so na nanum sha ase so wo bubu on toku ha and what is a four about 2 hours I draw key na draw key it is a four and what the local no a tokron so I did that so no e krom ha abrono mako and so enti udu krom okre krom ufri dew ana bru ana ba won sadi faso ane abrono akese mienu tokron afei won sabankum eye abrono mako enum ana no so ewa ha e te no mu a entokro mako enso na emom oware entokro dum ye mu dio wo be akata so eno ehye e te say aha ebo asi ebo so manka se bikra say baka beti bi aso bibi so eti na na kofa no chi na mama se bebre no ya kwa bio shesi ka peru culture oma we su no ansa no de besi o wa no ene na ba so
ana hanum sei e ka no honam a e ka ko era babia to kro da no e ka ne honam sanity wo hwe ase okra live bi wo na na fansa fast me wotumi say die si so no we aha nti the trust say o ware no ayi e wase ase sanity ti ha say bia ya asafo fo ni hia wa ha say ni si ni ku ha e de betra na etwa kan yi na esa se na ni ka ka tiro se titi mre no sampen fo na ehwe ku su ni si ono so yi pen fo na yi wo mo se no mo mo akwa ti yesi o manan ti e basa na se si hini a sampen fo be so obi a be fa na konya ana wo ba e bon so yi e gina ho ma sampen fo be so so be ti obi a wo ba be tran wo enu ana wo ba be tran e bo no so na mamre bi e se ye ma ko yi bi a wo ta so ko hasi ehia wasarasa mu se ehia hape na je se bibiasi se asafo hinefo ha na omu hia emra bibiasi e wo yiro mu a wo ma papa na anoche me ma oyeye no eno ne awukugwa man no ankasa ne nyina so ana na giraye wo hwe emuba mako nso ya asa reflect ebra nana labi nana so ahine o chechere abakwasem no kase ne musuaku nson bi e wo ha asa kan ya be ka asene ya abusua eti amoba e wan egira wo ma musuaku enson ako na wa animo enno ana asa enan enum ensia ena enson na dika ka kire ye se o mai kura se ukugwa man ye si hina e ha ena o mai amamre wie ne da o hina no kura di na abusua no a wo mo ye enkonyasofo esi ahine fo no ene asafo o ma bebodwa ha na nananom go bia ade bobo ba ko gira ho ama abusua e ya de hia wo mo si hina no wo mo dwa e sa konya ana apo ensu o eno ani nyina so ne nipa ne abusua ku a wo mo yi here awo akugwa titi wo bika titi wo bikire ni nyina na no chimbi konfo ne bia ye gira se bia se de nyina yi ni no ko bia wo gira e papa no e wo jedua ana bia bi si wo na de ye bika wo abakasa bo chiro na so eye na no tikapa root culture ye wo bika kire mu ye guso a yesu ade e de amane ne amamda beto ba bia koswa na share your Facebook Sikapa Root Culture YouTube Sikapa Root Culture Foundation Abonso Musiabanso Awukugwa abontiso ni nana not sofu penin the chrome yesu ya no pia